Mechacha when you may baby will be baby will be a mechiao. Ubala and so I know I share mammy. Ubala and so I know I share, Ubala and so I share mammy and your face. A very good evening to you wherever you are. I believe you are doing good. OPATAFUOR fans. Mchiawa nyumri baby I will be a Timmy Pacho unya live telecast ya no abomodi an shama me. Share live telecast na mame. Mchiamu nyina nyumri Mr. Rollins Kojo. Good evening to you, Iva Dubuahin. Very good evening to you. Leave your comment at the comment section. Rose Asante, me pacho me chiao. Leave your comment at the comment section. Mina Great, Panda Online TV, Panda Multimedia. Panda, I believe you are doing great. Thank you very much for the gift. I really appreciate it, indeed. I've been honored. That's you, Mr. Panda. Watch the enemy patrol, me saka masubususu. James Edward, Aaron Boate, me patrol mu na me chiamu. Asantua. Patrick Ahin. Nyameke. Please, I'm doing well. Oh, for comment brand in income. Na share link the mame. By the way, nsuo ne so tonti no ebiana. Otis noise bi won nsuo na chia. I can say otis noise bi. Ewe ye live telecast na no ate ase nsuo. Augustina Akwa, Mensa Richard. The chairman, I salute you all. Senator Fuamu Kumase, the chairman, somebody soon pony you, someone just so cry, the chairman. Accra. Mechia cry for you na ena mechia UK for ebe ye kakrakra ebe ye Ubaso annual review comment or comment section na etimi di nkomo na ebedi nkomo kitwa bi na me kai o say unya subscribe o eye Ryan TV a bo modern le ko na koko subscribe send ebe ya abreni do nyina no me ba life a obetime anya me ne edi nkomo afesuso videos aya the target to one very educative videos, so kindly go there and then subscribe to it so that anytime that we upload a new video you'll get it. Share the link for me and then Tuesday
Most people are not aware that I'll be coming, so can you share the link for me? Okay, back to business. And if didn't come up to heavy, if didn't come up to heavy, on Saka now they are too hot. And the more actually different. Now face to much show the reasons why majority of you people mo ya akwanchira emfa mo bebre mo ye nyame akwanchira emfa the ntia mo ya akwanchira emfa. Sometimes you only bibia ayana, sometimes some of you people you don't get your objectives right. Do our man akwanchira ohwe so no onye ensem bebre ensuo na eto ni ntinu nyameke I say, Papa, your birthday gift is on the way. I'm waiting for it. J Waddell says, Papa, you look way bigger on the screen today. It's because of say camera ne burning. Camera ne burning. Gloria Kwe, Sheena, me bacha udine so no dey mean to me more into the mamenka Sheena ne sana me mfa me hundi. Why? Rosemont upon me bacha me chiao. Koja Piasante me bacha me chiao. Yaya boa me chiao. Reverend Adakwa so for me chiao so paying. Okay, if I do boy, I say I will send my gift. Thank you very much. All of you people, your gifts are highly welcome. I'm waiting for it. Oh, mon cher mami na enyimre yebedi nkomo. Richmond Asari. Alice, let's say. Enyimre yebedi nkomo. Na nkomo ne say. Adenti na nipa bebrebe omu hu nyame anim onyam. Adenti na nipa bebrebe omu hu nyame anim onyam. Adenti na nipa bebrebe omu nti nyame nka. Obi wo ha wabɔ mpae ni bia. Waya akwankyere ni bia batemfa ma no. Enemy based on akwankyere. The effective way a obetimi ne awurade adi nkita ho ena basa me kire wanyumre entunya video na no ahya ama me na ya di nkomo Vida it say why is it that some of these people, most of the people, when they pray, they don't necessarily get any testimony? There are some Christians, when they go on their knees and pray, they don't get testimonies. Sometimes when you give them spiritual directions, they don't necessarily get any answer after performing the direction. Hey, Monkafra, a P channel, any refi. You'll be ha, Omana Quantre, Oyeria, Oh, Mushe, dear.
Dear ya share video ni man wa mesre wa daroma. Mon share ma me na intimi ni nkomo kakra mesre mo. Rahel or Rachel, as someone to say, oh dear partner of free me, what me a day ma. Flavorful Connie's Kitchen. Me bacha ya why na flavorful Connie's Kitchen. Me bacha down where na me hu why. Oh yeah, into catering services ana. Why na flavorful Connie's Kitchen. I can see somebody commenting with the name Flavorful Connie's Kitchen. Please, who is that? Down where the Doreen, let's say. Ah, okay. First Lady Constance. Okay, I see. Now, back to the main agenda for tonight. The agenda for tonight, I am here to discuss with you reasons to why most of you people, when you go on your knees and pray, you don't necessarily get answers to your prayers. And most of the times, when you go to pastors and they give you spiritual directions, Monkafra, Bia, Okwa, sorry, Yamo Akwanchra, no enye yie edi entia. Amajimane to say, yeah, kodwa pia sante Matthias, etwi na ase enyumre mi ni di ye mi ni di nti. Uni di sa no so aya na brofo no. Aha. Sicilia nyame me pacho birthday ni ye efiada. Birthday na efiada. Why? Fashion nti se wo bibia fabra kra nsa na fiada na duru na yise de come to me pa enyumre mi ni di nti nyame adom a me yeso ni wi an me kwako didi. Mr. Tinedu, thank you very much. I really appreciate your gift. O de serie ashemi mfunu Patrick Ayenyezu, a come with Dimino. A common Timinia paper crank, Mary. And yet, and I me rip microphone. And yet, a town for met you is OPATAFUOR children. Or both from I mean, we would have ending. OPATAFUOR. The America for how I wish and then feel like giving you people prophecies, telling you exactly what is on the way coming so that you get yourself prepared. But fortunately, I am not permitted to tell you anything. So let's share the word of God too with ourselves and then sign out and go in peace. Come. Now, Tiasemi okay na Alice, he says, Papa, my birthday is on the 10th. On the 10th of this month, right? Wow. Now, back to what I was saying. Your uncrophobia or her, or ye be bia a dancing simano. Irrespective of the why ye be still a dancing simano. Mamin chere wa die bi ene asemo American you assume e free na me de chow nkomo na me ni udie no e free na me de chow. Now Bible say onyankopon oye honhom na wona epese di na chi no
yɛnsom no nokorɛm ne honhom. Ɛno nti sɛ nokorɛ ne honhom deɛ a ɛne yɛ saa na ɛteɛ deɛ a na ɔwɔ akadeɛ, ɔwɔ apɛdeɛ ɛne deɛ ɔmpɛ. Tumi bie no ɔwɔ asase wei so a ɔni n'apɛdeɛ ɛne deɛ ɔmpɛ. Sɛ ɔwɔ ɔsorosoro anaa ɛsoro, asase so, nsuom, asase ase asamado, tumi bie ɔhɔ bi a wɔ deɛ ɔmpɛ ɛne deɛ ɔpɛ. Na yɛn agyidifoɔ no a yɛyɛ kristofoɔ no, mpere bebree ya ne yɛtaa yɛ mistakes ɛwɔ yɛn life. Yɛ take things for granted. Most of the times no, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo kɔ nyame anim ɛkɔ sere nhyira, ɛne yɛwɔ nkurɔfoɔ bi hɔ a ɔmo kɔ nyame anim a na adane nnome ɛde abɛtɔ ɔmo so. Adentia sɛdeɛ ɔmo si yɛ ɔmo ho ɛne ɔmo di esu ne ban bi ɛde kɔ nyame hɔ no, ɛdane problems bebree ɛbɛboa ɔmo atifi. Adeɛ wɔ sɛ ohu ne sɛ Onyankopɔn ɔyɛ honhom, enti yɛmfa honamsɛm ɛnkɔ obi a ɔyɛ honhom anim. Sɛ wode honamsɛm ɛkɔ honhom anim a abere biara no enhyira a wɔsɛ ɛba wo nsɛm no wo nsa nka ɛbɛdane no mimom na bɛbua w'atifi. Ɛno nti na nipa bebree ahwe ase wɔ honhom mu no, wɔne deɛ wɔayɛ adamusa. Mpaebɔ bi kɔ so wɔ ha no wɔ kobi, mpaebɔ bi kɔ so ha no wɔ kobi. Adentia nanso so amanneɛ no a ɛso no sɛ nka otimi tie onyame nne ɛna ɛsɛ sɛ deɛ wɔyɛ a nka na adesoa na ɛso no nti a ama ɔnam na ɔkyinkyini no nka bɛfiri ne so. What you say? Now yɛwɔ ɛkwan ahodoɔ maako 6 ɛna nam so a Onyankopɔn odi twa nipa asu efiri n'anim a ɔmma nipa ne kwan ɛma ne mmɛn no. Yɛwɔ kwan ahodoɔ saa te sɛ deɛ meka kyerɛ wo no a Onyankopɔn nam so a sɛ deɛ mebɛkeka no sɛ woyɛ bi a ɛden paa sɛ wobɛtumi ate nyame ne na Onyankopɔn abasa ayɛ kɛse ɛwɔ wo so. Now yɛwɔ biribi a ɛfrɛ ne sɛ akwankyerɛ. Ahu sɛ yɛwɔ kwan ɛnwɔtwe ɛne Onyankopɔn nam so ɛde ba onipa nkyɛn. Tienie, mɛdi nka kyerɛw ɛkwan yɛ Onyame fa so a sɛ onipa nam saa kwan no so a ɛbɛma obɛtwa n'asu. Yɛka sɛ Onyame bɛtwa w'asu, which means Onyankopɔn ɛnkasa wo ho ɛwɔ abrabɔ nim. Ɔbɛyɛ silent in your life. ɛne yɛwɔ ɛkwan a ɛfa so a Onyankopɔn nam so ɛne nipa kasa. 8 mɛbobɔ 8 mɛbobɔ ketewa bi akyerɛ. 1 ɔnam ne honhom a ɛyɛ the Holy Spirit, ɛyɛ Ruach HaKodesh no so ɛne nipa kasa. 2 ɔnam ne angels ɛso ɛne nipa kasa. 3 ɔnam anadwo dasuo mu a onipa wada na hɔ ɛso ne nipa kasa. 4 ɔnam anisuade hu obi wɔ hɔnom a wani tumi yɛ te sɛ deɛ ɛkɔ sign no in a trance na Awurade ne wakasa. Ahun sɛ Bible sɛ na Awurade ɛne what do you call it, King Solomon ɛkasa. Ɛnyɛ te sɛ Solomon ni nyame kasa 1-on-1, but deɛ kɔyɛ yɛ ne sɛ Onyankopɔn ɛne Solomon ɛkasa ɛwɔ anisuade hunu mu abra na wada dayem ɛne wɔne ne kasa. Enti saa ɛkwan no ɛwɔ hɔ ɛne ɛwɔ kwan yɛ Onyame fa so ɛne nipa kasa ɛyɛ trance. Obi wɔ hɔ no mu a
asa woda asa wonna asa wani call sign in a trance okata wedi na within a flash na nyankopon a drop message ne de ato ama ene ye wo de onam na diifuo so a diifuo so ene wo de kasa said ye onyankopon enam odiifuo Moses odiifuo Jeremiah odiifuo Isaiah Micaiah ene oman ekasa ye ni nipa tituru bi kasa ye no saa na wiye mmerem so etie ene ye wo ekwan baako a efa eye the trisagion insem ye kasa trisagion eye the trinities no omo te say eja oba ne onkonkro na amaka kan saa na tie enti saa kwan ye onyame nam so kasa no onyankopon nam ade a ye frɛ ne sɛ akwankyerɛ so eni nipa de kasa na akwankyerɛ no ade a wɔsɛ wɔte aseɛ ni akwankyerɛ no edi enti na asɔfoɔ ye ma akwankyerɛ because bia we are Pentecost Assemblies of God ni anasa into bracket we ogidi ni se ope bibia ade na ope na wonsa entimi nka wonsa entimi nka sa ade ni because epunu bi mu ato tienie ade bia we ogidi ni wo hwehwe bia wonsa entimi nka ade bia wo hwehwe a ogidi ni wonsa entimi nka ka hunu se epunu bi mu ato now epunu na emu ato no spiritually ni ye frɛ the portal enti saa portal na emu ato no you need the kings to open that portal unya safo a wodi bebie eye saa portal no what you say now saa portals na unya safo a wobetimi dia bie spiritually ansa na de wo keka no won sa timi anya no saa portal no eye tumi bi na hweso fashe utirim se odifo opatafuo se onyankopon honhom enye baako pe omo ye uncountable nyankopon angels a minim wo mo e wa asase wi so no edoso so ni nipa e wa asase wi so over billions of angels tiedio even Jesus Christ Jesus ya enua be ma Yesu ye papa Yesu ye kunu Yesu ya konta Yesu papa ya ni nti e na ma ye yase bi ono wonam asase no so no na bodyguards nko a guard no spiritually 72,000 and imagine say Yesu bodyguards nko a 72,000 just imagine so ahonhom say na wo e doso be breakwa now nyame ahonhom no so no ye wo mu ranks up to the third I can say ninth but ya chemu into three your first tryout second tryout and at the third tryout first tryout ni ahonhom a sometimes no ya nyankopon ma omo kwan e ma omo ni nipa ni nkomo because omo ye too powerful sometimes uhu bi kura na ukura u nipa na uhu no be hye enti omo occupy first trials no agise wo a wo no spiritually no nyankopon atete wo drum pempensuo bi a dimension a wo kra won ana honhom wo no we are qualified to meet entities of that dimension and I say wo sunsumu no ana honamu no wo drum pempensuo bi a wo betimi no makasa so what you say sanity edunti no saa portal na ekwan no ebia fa ne se opa wo obi wo ha opeska sika na wo hwehwe no se obobra ne ensiw yi a ohu kire opa abra bomnioma nkoyi a eye epono bi na mu ato na epono no brofo kasam no yen spiritualists for and I say huhu nipa for no ye friend portals saa portal no eye obi ye frɛ bibi destiny gatekeepers spiritual destiny gatekeepers ewo ho and ye was satanic
destiny gatekeepers. And you want divine destiny gatekeepers. It is a abrabo no enko yie na bibi achechema ewo wo destiny ho a you would necessarily make contact with destiny gatekeepers now ye urade dia no omo na obeni ombe kasa eni ntino no omo kasa omo bie portal ekwan bi no omo bie ma na safo ano ekura omo nsam so na dey very dangerous ne say ahohom no a onyankopon ayiyi wo mo na omo na hwehwe enioma so a yetia mu bɔ mpaeɛ na ye mpaeɛ eduru soro a na onyankopon asoma saa ahohom ni bi na omo aba asase we so ne ya bekasa no saa ahohom no obia ne na adwene da ne tirim obia de sɛ de operate obia ne sɛ de osie ne nyuma na ade afa hye utirimu nie. You can never talk to any angel unless you have been given a direction. Untimi any hunhum bia ni nkomo ade se akwankyere wo ho. Ana se bia na wu onipa no onyankopon wo emergencies bi ana se opese oni udi nkomo na ne impromptu unawarely na ono ankasa wato race no e de ato so na watimi no ayeden edi nkomo ebi ti se abra na odifuo Jeremiah na ogina ensuo kaba ho no na osabia no satam na oka atukofo ho satam na yachi eye Ezekiel mu a yede o mokọ Babylon na o makwakọ serve 50 years enko aso mu no ehọ na Awurade yi ne ho adi edi kire no enti odifuo Ezekiel abra na Awurade ni edi nkobo ni na no ya akwa wo Babylon kwati ase eno de no Nyankopon hia ne se woni ne bedi nkomo ene oyi ne ho adi kire no enye saade a senka eye Ezekiel na di ne pese okohwehwe Awurade a enka enu de na nka Awurade ede ne befa spiritual line so anase through what we call spiritual protocols. Na protocols no ebia ne se de sie adwuma men se de me kire mo no se nwumre samote ase a okay let's continue now na fashe utiri mu se onyankopon ahohom na yede wo mu ye adwuma ye wo mu a omu ye adwuma anadwo ye wo angel bi wo ho a wo ye adwuma anadwo onye adwuma daytime tie de me kan ye wo honhom bi wo ho a wo ye adwuma anadwo onye adwuma daytime enti obi wo ho a inhyira na wo hwehwe no tumi na ye nyankopon tumi na ehye ne nsa me pacho oye adwuma anadwo onye adwuma daytime. Okay, in Exodus chapter 14 verse 19 to 21 obekire wade bi abra eye Moses edi Israel for eduru pukoko no ho no ahohom a omo be pae epunu mu no omo ye mako 72 ahohom no omo ye mako 72 in a parapsychological world tienie in a parapsychological world no yen sa ahohom no omo frɛ wo omo sɛ shiamforash sa shiamforash no eye din a occultic society no e di ama wo now sa shiamforash no sɛ u study wo mu din pa yi a me wo omu nyina din no ha angels na ombe pae eye epuni mu no ama Israel for no fam sa 72 no me wo omu nyina din wa ha nanso so sa angels no se o study omu nyina yie na o read Bible no na enye de King James di amamo no na o kenkan Bible pa yia wo behunu se spiritually no angels no omu nyina 72 no obia ya adwuma 20 minutes kopem se omu pai epunu mu di Israel for ni twapo no na busa ho se adentina ahohom ni ya adwuma eye 20 minutes obia ya adwuma 20 minutes en wodi eye den eboa Israel for saa na ahohom tie ahohom eye adwuma on time on say u study a okenkan Exodus 14 eye 1921 na ma me kire wade bi na obi wo ha de me kan on tiase. Are you enjoying the sermon tonight or you are not enjoying it?
how do you see it? TNA. Let me proceed on. Exodus 14, verse 19 to 21. I am reading there 14. Or say, Ena onyankopon bofo a odi Israel dom no animu no. Hwe no hu bedi wo na chiri. Na mununkum dumunu na mununkum dumunu firi wo na nim begina wo na chi. Na ebefiri Misri dom ne Israel dom ne ntam. Na eye mununkum ne esum nanso na ema han anadwo na ama yenum antumi amen yenum anadwo no nyina. Na verse 21 was na Mose tene ne nsa epono so na Awurade di apueyam frama denden ma epono ko anadwo no nyina na odane epono ma no ye asase pese na onsuo no antumi ayeden ensuo no mu bae tiedie. Now these angels who operated in Exodus 14 verse 19 to 21, they were higher ranking angels in the kingdom of God who were 72. Higher ranking angels. Higher ranking angels. Now who study angels, you know, onyankopon yi mu from all the 9 hierarchies, no. I would say there was seraphs, there were cherubs. I think say we made in church or that. There were seraph, cherubs, any principalities, any dominions, any thrones. There were virtues, your powers, your angels. Sa 9 hierarchies we know. And the nyankopon yi mu emu mpanyimfo sa 72. And what did the man Moses edikoye say operations no. Now, adia was say oti ase ne say akwankyere bi a edi beba obia no eye sunsumu epono bi na wukobie. The majority of you people the entire uya akwankyere a emfa enioma nkoma no eye nioma maku 6 enuntina okasa nyame onfiu. 1 yefra bi preparations obi wo ho a osi wo kohyia Awurade. Now akwankyere na odifuo edima no memfa sofu bia enye example me de me ho me na me kama asam ejabe nkobo sofu bidin. Now bia odifuo patafuo ama akwankyere na me de ma wo no. 1 yefra bi preparations ahoboa ben na odifuo patafuo ka kire wo se boa ho ansana what yes him say oh ya akwankyere. Now preparations no ebi ni saying akwankyere no eni die na ekọ bia odifuo patafuo say ye fasting anase we die onye fasting. Akwankyere no eye time obey your friend the time frame ni nyina ye preparations because want me ehu sa nyoma we nyina untimi nye akwankyere no. Now owia osi wahusu ben ahusu because wahusu is very important. Ahusu ben was fako bie sa spiritual portal no sa nyoma we in the constitutive preparations in the first place. Osi wo bia ope ade afire Awurade ho bia nya kronkron nipa bie ni honom a o ye akwankyere na wo ne oba da ebe ye adwuma da enya adwuma da anasa wo ye bema o ye akwankyere ana wo ye oba o ye akwankyere na wo ne oba da bema da enya adwuma da unim die ntia enya adwuma ne se yewo oba bi wo ho a me de bema na ejina ho wo ye bema yewo oba bi wo ho a ni image na edani mu no ana ne kra na edani mu no eda eye wasim ana say ni image no eda the evil eye mu. Now eye was ni evil eye no ye sunsumu aniwa kese bi a se okra akoto sa aniwa ni mu a etimi di wachi
Mo mo time no ye pon a obetimi aye research e wo internet no so say e de ne frɛ no evil eye. Evil eye no timi di wachi enti ye wo bi wo ha eni o mapa emma na brabo mu da de enti na o mapa emma wa brabo mu no evil eye no obi wo ha evil eye no na di wachi enti evil eye no se ukunu ana wo yire na evil eye ni bi di na chi a se woni Nyankopɔn ekodi ahia ana woni nyame kotentam abra ya mo akwankyera na woni oba na be ma ne da evil eye no beba wo so na aba etise transfer ebeba be say no because evil eye no eye tumi a osopa enye tumi ketwa na dwuma oye ne say on say ade nko a entus the entia normally obi o ha me ma warning me se hwe no wankɔ wo yere ho enkɔ ukunu ho enkɔ boy ho enkɔ girlfriend ho ye akwankyere ni wie me ye obi a omo ba ma asɔre nyina se me ma akwankyere wa asɔre ho a metimi ka kyere me nsɔre ma no se before se obeya asɔre no before se obeya akwankyere no se uwo kunu na ofi se obegye match a se uwo ubi bi hye otokro bi mu na ofi se obegye match a di nkan kwaji match ni wie ne fa akwankyere ne koto oje o match nyina wie a na ofi se obeya akwankyere na afi wakwa kofa no waye me obi a metaka na so dem anytime bia obo se me ma obi akwankyere bia na me ka kyere no adentia because sa spiritual portals makomako 19 na enum na aginifuo ye bie na ade bia wo hwehwe bia no ye de ama wo sa portal no untimi mie abra efia kawo yen spiritually no ye nim bibia ye frɛ ne yere ana ye nim bibia ye frɛ ne kunu yiri ne kunu sem exist e wo asase we so any spiritual any nyame anim ye mbeza ote ase no eno nkyerɛ sɛ so waware ya Nyankopɔn nim ho hwe but me kyerɛw sɛ ye wo dimensions bi wo honom ne niema bi wo hona pese wo penetrate a enfa yere ho obi ho a otimbusa sɛ na papa mia me yere ena sɛ mia me kunu so me ne da abra me ya akwankyere na bibi enye yi. The question is emma sa ensuo anasa bema hunsuo ana oba hunsuo enka honam abra wo ya akwankyere adentia sa angels no anasa nyame ahohom no enye obia na perspems nyame ahohom no enye obia na perspems Nyankopɔn tumi no enye obia na pesa niema no enti wo hwɛ Bible mu a adifuo ne asempakafuo na ɛwɔ Bible no omo practice what you call celibacy sa nkrofo no yɛ very powerful strong omo mama emme wo no na omo yɛ strident ya oben wa obedu mu gya wo eno nkyerɛ sɛ oba yɛ evil but spiritually no ye wo bibia ne sɛ de yesi ya no enti wo bi wo ho a before sɛ obeya akwankyere no na woni oba ada oni ni kunu ada oni ne boy ada oni ne girl ada ansa na wo wie obi wo kra woni oba ada wi ana oni be ma ada wi no odi tissue ena paper 7 ase anase odi paper 7 ne be ma ona wato bia bola mu ana se dustbin mu na one day odi ntuma akuri no ho no wada ofi se wa wipe wa cleaning to we clean e fi nyame huhum bia no obeba wo nkyɛn da abra wo de saade na ka ho enti abra Onyankopɔn pɛ sɛ obɛsra o man Israel o ka kyerɛ om sɛ Moses ko ka kyerɛ Israelfoɔ ne sɛ before so mehia me no o enteki wo mu 3 days ma be ma nko oba ho e ma oba so nko be ma ho enteki wo mu 3 days ansa na o mu de abehia me na de onware ye no so won ka kire ni se onware ni won fa aduhwam engu no ho ansa na wababani de na Yesu Nyankopɔn kire o kire wo se o se di o opa akyede papa ni ade ye pe afiri nyame ho no onye tenene enti sa wo kɔ
nyankopɔn anim ɔbɔ akwankyerɛ sɛ nipa ne te sɛ dɛn ɛma ne wo nda ɔne wo da adeɛ no a woyɛ no ɛnyɛ yie da wotwi mu no bɛtene yɛ pa adeɛ no nyɛ yie adentia because of say bi a wokunu no mu no majority of mu na amote wo no eniyoma bi wo hɔ a mu study ye tie nie eniyoma bi wo hɔ a mu study ye obi wo hɔ a oye wokunu oye your boyfriend oye your girlfriend or fiance whoever it is ana oye wo yire nanso so abiri bia eniyoma pa bɛyɛ sɛ ɛba wakwa mu bia no ubo wokunu na mane ana uba wo yire na mane a na asɛn obi wa wotena sena wo yɛ saa nneɛma na ɛnyɛ sɛ wo yere no wɔyɛ baifo anaa bi a ɔnyɛ na ebia na ɔbaa na wo ne ne te no bia na ne image anaa sɛ ne honhom na ekura no akɔtɔ ɛyɛ iwas ne mu anaa sɛ akɔtɔ ɛyɛ evil eye ne mu enti sɛ ɔbaa na wo ne ne te na bɛrima na wo ne ne te no sɛ ne image kɔda iwas anaa sɛ ɛyɛ yɛ ka no sɛ evil eye ne mu a enkomo bia woni ni bedi a eye good bia no ebesɛn bia u promotions aduro bia u pese u koji loan bia u pese u bia business bia u pese u ye bibi ade na u be ma na te no naso no I say evil eye na yetere ye wode ye de tu nipa na pampam ye wode ye de tu nipa na tekere maso ene ye wode ye de tu na ni so de ye de tu na ni so no so ye timi de tu na so ene ani ni ye baako se wani so de ne wo ho a the same as ato aso enti ade bia na ni behu na so bete bia no asɛn so de me kyerɛ enu nti na ya na enyema bi wo ha mitimi ka kyerɛ o sɛ ɛyɛ keep no as a secret kakra sɛ ebia wo pɛ sɛ wo ye bibi ɛyɛ keep no secret kakra enti obi wo ha oba manimu a mitimi ka asɛm kyerɛ no me sɛ asɛm na me ka kyerɛ o me ka kyerɛ waso man ka kyerɛ wa no wase papa mpa kyerɛ mate so de me kyerɛ because bia na evil eye no ebi da wo kyerɛ maso the very moment a obema asɛm na pie firi wa no apie pɛ eno ano no ade na akoye ne enye yeda enti sa spiritual preparations we no say yan what ntimi am prepare you can never meet any spirit to me bia no how betimi am meet no age so prepare wo ukọ bonsam ho mpo kwaji sikaduro ana ukọ to me bi ho say ukọ bosom so a wabusa ahudie nti a ukọ bosom so a na bosom no atete wonsa ebi ho a wo ma waduro na odi adware unim die nti a odi dware wo se ne be ya bia to me bia di wachi a ene wo no bosom no die no antimi nkleke no o se no ansa na ade no opese wo ye ma no wa yama enti mumu bi bebre no I was in third eye no preparations no eya na nye we enti obi wo hono a preparations no say mumu bi wo hono a say what study a mitimi ma akwankyere mimi obi a mempe akwankyere ma before say mema wo akwankyere no na ma di nkan akapcha wo spirit adi nkan akodu mi kodu ehunu patterns baby a wo energy ni na mako na ma piece ni together ansa na mama wakwankyere enu ti me makwankyere wo ye mistake wo ho a enye easy enu ti na se me ma wakwankyere na wo ye ni yi a na wo tie me ne na wo ya akwankyere na wo ye no esese anadwo da suom to me na mesi kokosubu no so no ewo se wonam da yesu mu ebeka ade na wo ye no eho akwan e de kyerɛw enti se eye tumi bi na ekutia wa anadwo no me spirit ne be bie portal no na wa kyerɛw se eye tumi wei enunti bia eye denchem bia eye wowo bia eye onini bia eye wosono
bia eye jata sa to me we na ha enti wo hyase se wo ye akwankyere na no anadwo wani bebie wani bia na to me na koyi sa wa bie sa spiritual portal no na to me na pie no wa yi a kyerɛ nemom o mesena ade na wo ye na enye yi enti obi wo ha majority of them was papa me share akwankyere na se na no me so daye sei me hu ade sei me hu ade sei enye bibia eye energy na air flow from me hono na air connect o ena e bie wani kire wo say ye awo say ye sika na wo pa de enti a wontimi nya sika ni bi de enti a yare ha wo no eye bibi sei eye ade sei nti ye di nkan yi kire wo ansa na ya say no sana nyankopɔ tumi etie enti obi wo ha on prepare onye hwe on fa ho oni oba beda oni be ma beda owia na wasa ko gina urade anim na wakeka ndo obekeka na odi a kire na me pa chaw bosom kra no obetimi ne oba da na wakọ bosom anim ko obebo waku ha enti konfuo bi a wabeni bia no ada wo ne oba beda no unkọ bosom so anase suma no o matire so tienie ada wo ne oba beda bia konfuo bi a wabeni bia enye sa akonfuo ye ne omaba ya sebe omahamu ye omodesi no omanum nye omo na meka ye wo akonfuo pa omabin ho tumi ankasa ebi yesuman ne bosom ankasa ekura wo mo enti say obi say nyame akwankyere okwa a wose woni oba akoye bibi obo ayemfa oye dan a wasa ade de tosu biem ye fra bibi time frame enso ni ba e betwa so nyankopon ya adom ye betwa so Sunday enso ni ba oi Beba cha mo temenka mo wala ni so amu amenti mo nka o ba cha mo amu wala ni so nyina mo amenti mo nka ensuo no na ha adwen to our line should be let me hear from you. Elizabeth Odro. Ensuo. Entinyame ya adoma. Kwesi ada ye beto aso why chiachia mu nyina Robert Donko, I say it's fine here. I know it's fine over there. But in soon hard. Okay. My mention say metimi akodu we ya. But me sure say yentimi wie teachings ni nyina ne. Nyame ya adoma ye den a ebia echina na ebeto aso o say Ghana de nsuo hyase say to na na adum light
Ghana de nsuo hyɛ aseɛ sɛ to ane adum light. Mentoa so. Should I continue? Beye ojidi ni beye. Yami aduma. Thursday, come to Rhyme TV. Why? Yami aduma. Thursday, bra Rhyme TV. Na yeni nkomo ho. Friday, yebe shia o Rhyme TV. Na ya said nkomo ho. Enti kwasiada na matua teachings ne so ama why na ensuo ni the way see here no an say nioma nye ayesa tender dwa ebetimi aye de aha so enti nyame ya adum ebehia ya ni hira mo why nyame nka mu nyina mo